Yede oda shasi Yemfani sanko si ewie yo no binya sama no bia kebia manu ai Yenambenu sume fidia Yenambenu aneo Obinya sama no bia kebia manu Mami Unim sedua bata abua Iche chana Enamba todom penswane wae dempa Basa nebesie Ebia na mfunso mpo nebeba Adumranwa ompengumeyo Basa nebesie Ebia na mfunso mpo nebeba Adumranwa ompengumeyo Enyumi eye Oheneba Kissi nenyom baako a eye medepa no because of said you see be eto nyom no said you see be relax ye eyi nsem no baako na nyom no it makes a lot of sense o say ye di odo ahya ase yi ye mfa ne sankosi awiye na eba saa ene se ntokwasi mu a baako atimi akota baako achi ana baako nya asem a baako atimi akota baako achi ti ye di odo ahya ase yi ye mfa ne sankosi awiye na obi nya asem a obi akabi ama no wati ase na o se ye nambanu sumfidi a ye nambanu a na ehwe no kwasem se nipa mienu ekoya ade a na mfaso ba ho a nipa mienu no a agise bia baako ye sisifo na mu nipa mienu na omo a ene Megyina na ade a wo mo hya ase na duaba na omo de hye fo mo gu sunsuo no sa nipa mienu na etwa omo bre so aba to se ye nambanu sumfidi a ye nambanu a na ehwe obi nya asem a obi aka bi ama no eko obi nkuna nka asem ato ni kunu ko obi nkuna asem ato ne yire nanka we gina saa asem no so e de agya aware enu nti na saa asem ni hia o hon se ye de odo ahya ase yi yemfa saa do no nkosi awiye ne so obi nya asem a obi aka bi ama no wati ase no wasi se unim se dua batabo a ni twetwana dua e batabo a ni twetwana me ka se bia wo se kan wase eno nkonso na wo se kan a wo de ye adwuma na abeso otwa dua ina dua yi dua na wutwa na nkasa na ebuo bia be hyentamo to anhwe yi a wo be se wo se kan no dua ne de wo betwa no wanhwe yie anye careful a wo betwa anwie no na wo se kan no wase no eno nti yesise dua batabo a nitwa etwana se wo de ba ye dada setenem e de ba odo asemu a obi a wo do ne pa no wo ye wade a na wo ka etoda ya na ne ka no e ka na ne ka eden sansa wo do no etoda asem bi wo se wo waye nimu e de kire no nenzo esen odo a wo do ne nti no fa ne se anwe asem ya me koken no akofa ne otherwise nenzo e wo se umia wani ana wo ka kire no sansa se wanka ebia ne nam sa asem no so na akofo oyoni na akofa asem na diaba nti yese se dua batabo a nitwa etwana na afen so ka asem bi se honam batadompenwu a ne waye yeden wonim se dua batabo a nitwa etwana honam batadompenwu a ne waye yeden pa wati ase se enam batadompenwu a etoda ya na ne waye no eyedene wanhwe yie pe aya wo wanam nenso sansa nam na kwa bata do mpeni hu nti no na kwa yeden so betimi anya nam ne nko a ti etoda age se odo se tete ne nkakra
Wonhwe no na nam ne bebre na aka dompe no ho. Ti yesi nam bata dompe ho a ne waye yeden. Ni nyina gyina se de meka ye no a. Obi a wo dɔ no no. Sa nipa no ye wade a wontimi mfiti preko penka se asomasi se sane ma anaka obabi. Isan so openi nti no. Upe kwampa bi so ne kasa. Na sa kwampa no eno ne ya na edene no. Sanse ohunu ni sa hwe asem a mekokan na akoye nsem bebre. Upe ni yiem. Nanso na akowie ubone. Eno nti dua batabu a ne twetwa na enam batadompe hu a ne waye yeden. Nanso ni nyina nkamfo Oheneba Kissi se basa ne besie. Enfomso mpo ne beba adum wura no a ompangumayen. Ade ba ko aya na emede e wo ha life nwum mu. Eni se omuye mfato hu bebre ti o. Onse wo se basa ne besi o. Ebi ana mfomso mpo ne beba adum wura no ankasa mfa nchen no ompangumayen. Sie makwan manyame bedi hene wa awade mu a eni nyina akoyie. Abufuo beba, entokwa beba, anobaba ye beba. Nanso, se nyame di hene wo saa aware no mu a. Enya de a asam no asi no, ebetimi akoye asam a ede aware gya ye beba. Na afenso se ya na wodo obi ma ne boro so a, wo ye wade a wo de che. Eno ne ye bema osuro nyame oba osuro nyame. To bi wade na wodo no a. Eto da wutimi hwedin wo se ebia ya hyase enti. Enti so tie nwum no se ye di odo ahyase se mo de odo hya wade ase a. Ekwa akire ne sa asem ba na wo kai. Odo a mo de hyase ni yakwa wie ni sa no a. Eto da obi timi ka se da bi. Mene me yire hyase enye sei na etie. Mene me kunu hyase enye sei na etie. Ebi ana bonsam bi na abawura wade num. Enu nti ma mempa asam no asie ne po masibere dan se megyae se mekwa akoware foforo. Da bia me ka kire wo se yeni oba papa bia wo ba bia yeni oba bema papa bia wo ba bia. Ne wote hunu betimi amana ye papa. Oba na ohunu no ubetimi amana ba betie wasem. Da bia me ka asem we se nipa ba ko nkontokwa. Se all of a sudden won no yire wo hukunu wo ne se ni suba asesa eto da ne se wo complain a eya wo nso busa wo ho. Nipa bebre na mpe kasa. Enya afi no obekwan am obi atene nka. Enya afi eno obekan ebi kura na wonye mfu nso ntum. Enti obeye din. Ye de ho sa na aware ni na eku. Enam batadompe ho a ne waye eyedene. Na nwom no ekọ animu no. Oheneba Kissi ka asem bi wo ho. Wo se wonwam kese breku ei. Minyo bia kwasi amachi wa konfo se minuanum wonya atanro ne waye o. Nompe dupe binye. Na mia midina bano a. Kokura matomi chimo mikasa na ne na mihwini mu a. Wonwam kese brekuo. Minyo obi akwase amachi wa konfo se wonya atanro ne waye. No wompa dupa binye. Na mia midi na bano. Kokuram atomi tirim. Mikasa na ne na mihwini. Kasa ne mu odupa. Eti se de ya ka atro se nkatie esankwe tilie. Eti se de ya ka atro se nkatie esankwe yare. Wo pa aboa pa so wo re nkatie a eya mogua ana meboa
amoku ya wenkatie pa enu nti ebia ye kire wo nkatie no ye ka kire wo se nkatie na ye de sankwe no unya nkatie no a fagu nsuom na ye den na ehu nsuo no nom enwe nkatie no to nkatie ni gu ebesa wo nkwe yare no amoku ya na nkasa wono ne renkatie no wimu bibia ema ne kɔ ne yem no ono ne nkwe firi tete e wo no so na wo a wo kɔ no mu nkatie ne hu nsuo e na be ye den intu onwam kesebirekuo menyo obi akwase a mache wa akonfo se wonya atanuro ne wai no mpa adupa bi nje na me mi di na ba no mpo no kokora mato mitirim me kasa na ne na mehwenim what you see etoda odom eniema bebre na ne wo mu wono ore nete wo woni nkunu nete ho da bia yo nkofo bia ya no me sympathizer say no kre oh ebia wo ye ni sei a enka wo yire kra bia nka obete wase ebia wo ye ni sei bia nka wo kunu kra nka obeden ka obete wase mena meni oba na san ekobe mfie du meni mikuna san ekobe memfa ne se mfie du mienu 12 years opo de amediye ni nyina mkura mpo no ose sabe ompemani mahwe entinye dakoro pa sabe mpraduasa woni mikuna na me yire kwatena ba bia akasa ena wo betimi akasa bia sabe obesesa so ati ase enye dakoro pe ti da bia me kase ade bi wo ho a eye nkakra ufiti preko pause ya moja na eba ye mfiti preko nkase nipa so mese wonye nti me manako so ade bi wo ho a ugyan ne saa na ohwe etoda wodu wani hwe ade enhwe na anibuo ade bi so won na sa wodu wani hwe ni bebreba wanhwe a na ya akoye nsem bebre ti yese asemi dika asem bi wo ho a yeka na wo ka no ohunu ne ka no what you say enka ne se de be ya obi yire obi kunu ase obi wo ho a okoka obi ni obi entam asem a no okwa akokondami nipa no oka asem saada bi a wo sa asem no enu ntu onwam kesebrekuo menyo obi akwose a no mache wa akonfo se wonya atanuro ne wai no mpa adupa bi nye na me mi di na bampo no kokora mato mitirim me kasa na ne na mehwenim me a metema ade ho no me a medami gemu no ena menim se de yehye mefa enu nti se bia wo beka me ne me yire ntam asem wo beka me ni mi kunu ntam asem a eya no wato obo na wonnim mi kunu nkyɛn me wonnim me yire nkyɛn me nim madwuma wura nkyɛn me madamfo na me ne nam ne me ne na ntimfie aduasa nie enu nti sa asem sie ntam na wo ba beka wonnim ne nkyɛn me ya no ahwe ne yie na ni nyina nkamfo ano wo se enwom na hyase no ye de odo ahyase yi ye mfa ne saa nkosi awiye na obi nya asem a obi akabia ma me se ye de odo hyase wa aware asene se ye de se ekwa asem ba akokota ba ako achi enu nti na se obehweto do obi se me kunu die me yire die saa asem we die wonim die ntia eye odo da wo mu mienu ntam wonnim ni kunu wonnim ne yire to onim se saa die we die enya ade a obeye so odo wa awade mu a da bia no e ma aware agina ne se ba akunya asem a ba akunyini ma enu nti so obehwe no enam asem kitikiti bi so na be ma ne de ne nsa kan oba no ofucha ye nso soso na emum etoda kukuo nim ni wuraba abufuo ba adwene nya adwuma enu nti
oba bi betimi akasa na afei na aduru be ma ne ha na wohuni wonya biem na wosa sebe okotene ne nsa wotene ne nsa asem no ebi kura na oba ne mma no ana obi wo fie ho ohun se be ma na bo ne yira so ama nani ebi kura na ase bi a sebe ne nanim baabi ayeden ahono ebra bemba no oba ne awofo bebe fie ho a yebehunu se wo mo ba ne bi a wo ne ha so ano yebebusa ne ba ne sen obi wo fie ho ne kunu na bu no oba ne se ma me wo boa me tehwe ma me wo boa me tehwe me kunu mfa ne nsanka me da so me kasa bi a ne be ma na bo no unim wo do odo ne hya ase asem ketua bi na siye enti wo de sa hya ase wo de sa ekwa awieye enti be ma ni nya asem no oba na ka bi ama no ti ye de odo hya ase a obi nya asem a obi be ka bi ama no Djka pay money transfer bo modern se obe download the application bi wo phone so na dia send this car wo Canada USA wo de send this car bagana ha e pa cho ye ntel capre wo use me promo code na Djka wo use ya na cho $5 a show ataso bo modern na use subscribe to channel no Djka nyansapo TV subscribe na come for man for me da se so oje bre na hwe Oheneba Kissi enwom ne title eye yem for do makraw bye bye.